fififiri mu mapaa etumi ɛfa ho sadeɛ bɛyɛ a ye nyinaa ye betumi ɛho sika no a ɔno ɛna ɛsie sɛ ɔpɛ sɛ ɔde ba ɛyɛ alawansisi awaagye efiri 2017 a ebesi saabiri no ɔpɛ sɛ ɔde ba no ye betumi ɛho sɛ sika no a ɔdeɛ ba no ɛnoa ɛnono na ɛyɛ mpanyinfoɔ yi a ɔmo ɛkasa ɛwɔ muna sɛ bebia mo no ɔmo ekyire mo sɛ ɔmo yɛ sɛde bɛyi a sika no a ɔno ɛɛka yɛ tu yi amu ankasa nkasa na nnoo na ɔmo ɛkyɛ ɔmo yɛ ɔmo frɛs ntrɔfo ahyia mu diɛ ɛwɔ mbrɛ ahyɛ bɛdwa mu nnura na nnoo namso ɛma dɛpiti minority leader yɛ a nnoo aso ɛna yɛ ɔtete ne ni a ɔda public account committee ano jɛmo sukulu kyɛ avɛzi agyina simpie so ɛde atuu dwa yɛ a wɔɔkyerɛ mu sɛ salari no ɛne ala wansi sɛnum a yɛka ho asɛm nyinaa no kyesɛ gaana ha no yie yomnti na yɛka ho asɛ ekoko si aseɛ fisa ngo na woyɛ wɔ ɔmayiga na mu ɛyɛ rebekah foundation a wɔdi uduma no ɛyɛ ghana ha yɛn nsikanoa na yɛde fandeɛ ɛnun tse ɛsɛ si yɛ tumi ɛyɛ nhwehwɛmu ɛnun tse wɔn to to asrɛ ɔdi ta general ɔwɔ mayiga na mu sɛ ɔnye nhwehwɛmu nkonko si aseɛ na ye hu sika no a ɔdi bɛ ba no na sika bia ɛno no ɔdi ɛyɛ fande ɛma sa ngo no so no wotumi ɛnfamra na yɛ nyinaa yɛ hu ne etua sikaba yi te sɛ ɛtandɔ ɛnanti naatausand ɛniakiri no ɔmo ntia ma aban sɛdeɛ bɛya asumdwie ebetumi aba ɔman ganam mu.